wo obeji ko sheni Muhammad atam biara no ojuma ya chi wa yanku enti wa no wallahi okunu a wa ye boni ya batma ka se police phone be chimi wa ai wallahi tallahi okunu obekwa aljanna wasi misi wallahi tallahi okunu a obekwa aljanna na mfa se abada chi watu se waji ko sheni Muhammad atam Islam sum shishaya nyame ashisha to ono obi biara wobati ko sheni Muhammad atam bia munya na abunkunu munchani Bible kra me ati asese okwasia na no wura agimisem na fono frafra sotro Abusuani eba bedi nkoma ha Nyansapo Tv ya kasa Nyansapo House yesane no badwen ba kwan so nsem bi enenam social ni media ne so na nim say ensem bi say eba adwametena se na medi ho enkomo minim say by now e bia nsem enenam social media ne so no onsa akabia na se weni ehu bi ni nyina ne say eye one chief imam edi enkomo bi e wo social media ne so o say se wo ye muslimini anase wo som eye muhammeda ene nipa bibiri bia be huni se wo kasa fi anase kasa bia nsem fata editia ye Muhammad no se nipa na se wo chi na ukum no yini firi akrachasefo asase so na ebusun asansem we ba ye no adwo bi busa se se imam yi kasa asem we dia na 2028 general election about to ni be yehu because on kasa asem we kra ye ina yehu nsem a ye kan edefa sebio omunkrofo bi omatwe omuti so omupese omuye kandini e wo man konkro Ghana. It is a waka some way, say obi didi Muhammad atema, yenkunu na yekuna wanya bone. Esan says wo kuni pano kra de ma Muhammada, ebeboa manako jana. Jana no kra na yeden, ene ye babedi enkomo. Mesro so bebo unu amane se adwa atnase na watnase a nanankra atnase. Me boy pinino mama na kwaba na yedi nkomo no ahyehye so. Nanankra me mo kwaba. Ya me de na ho ye de na me adom me ho ye ye da utweri ampomba se ye adom na se menim se by now no wahun sem e koso social ni media no so efa one of a muslimi omu chief imam ni nkomo bi a waba bedi e de afa eye hawa wono de opese muslimfo no ene tiwamufo e wo Ghana ha se no omu ne yen sebi omu ne yen dili se ye kasa e ma ye kasa ne traso e de tia prophet Muhammad mebusa se Muhammad nkoa ene kandinia sebio oba Ghana ha na se wiasememu a omanu tia no ana se religion bia na se sum bia kandini no eya nkrofo no tia wo mo na as a leader kra no e se wo kasa nsem we e wo bedwam ana se wo ka e ma ne beto abonten me da se de o se yema atiefo nyina ana nipa wo wiase nyina kristofo sabe abosonsomfo nkramofo nyina etise de di kan no sedia malam ne kasaye no entwa yi na ye behwe niam bebre okay ebise Muhammad butai mu no na opasomdwe na Muhammad ekwan ofa so opagya anesom no ono otena Egypt kakra na otena Israel kakra to sua niam bebre dimpanimfo bi achi sua niam bebre na de Muhammad behu yi ni se bebe no mo pa abosonsom ene ahonisom statues omo pa ahonisom eti Muhammad nso behunu se nyame ye ba akopɛ eti nyame ye ba akopɛ dia na ense se obi ade ade fufuro obi abeka ho se saa de ne ye den eye nyame enti saa na te dia ompene eti o hyase se obehwe se obetimi ama wo mo ye saa de ni nyina no atimi agyae no mu nyina abegye nyankopɔn ba akopɛ no aiden adi enti o hyase ede patapa ne niam bebre eye ya ama ebi mote nase e mom bedi na chi nti bro behun se wonya doma di na chi na nasem no o mate ase o munyina gidie ebe gina nyankopon so na honi som ne ade no o magyae no so ho na Muhammad trase na ode saa som no ye den ebe si o se de ebe ya ahoni som na nka binum da so som no o betwa akire no mu se ye nsum honi na mo nyankopon tiasfo ba akopɛ na o se ye som no nti bro behun saa pɛ no na ohun se afede wonya wo mo a na sem a o ka no o mate ase o mo nso betuma hu se nyame ye den eye ba akopɛ na odi besi ho to odi besi ho wie ye no na o mo de esom edin ebeto so
nti edia Muhammad de to so ne se Islam nti se waka Islam a Islam ne kyerɛ sɛ asomdwe ye hwɛ Ghana kra ye we a impempi no ye tight sen krofo e kasetia e mpanyifo e muslimi som e Christo som ene nananom som na ye hwɛ Ghana ha kra na leaders ni nyina omodeda religion na anom no hwan pa ne kasetia om wo de enye no krema ye ho enye trade enye ye nananom som se ye kapa de a ene abosonsomfo ene ye kasetia om pa nti omo no mo fa dua ne hina apunkonso nka so mo buru ye ye akua na abosonsomfo pa ne ye kasetia om kremoni esoritia abosonsomfo kristoni esoritia abosonsomfo obi ono nkwa asoro kra no otimi soritia abosonsomni so na ni nyina ne se ade a ye fe ne bosom no omuni ma de kro omonti asenti na ma ye den ebasa nanso bosomsomni bia no a obesoro aka kire ni nua se ye akonfo no se obi kasetia ya ye moni dua nkunu so ana yemfo yense o mabrabo waje se ebise wo mo se nipa yiyo enti so wo yare a ho ne de beko bibia si na ye hunu ba bi efira ye de ko wo mo ne akobusa wo mo na suma na ba kire adekro nti a wa ya amasa ha na de about ne ape anoto bre e de ama no anyamfa ahudi enti onkobo obidua se wakasa atia no what you say? I say na me me tese asem we free Imam enum pa me up to now me hu say Muslim som no kandini bia babonten aba be kasa atia statement na e babonten no na dwene na wo fom na dwene pa na wo fom na Quran no me wanti niam bi ase onyanti niam bi ase so se wo ye sofo a na enu nkire se wo ye sofo nti asem bia utimi kan sebe nananum ati akonwa so kura no emra ne dɔɔso mra ne wo ho nanso mra bi wo ho a nananum timi hu se emra we de mekofa ba ebe ha me man te say emra bi te say so kofa be betima ha man no bi te say den ebia ode etuo bi ana bibia beto oman ne so de ha ni atete bre oman na emma wo hene ne kura no awamanfo na ni nye wo ho eti nananum hwe sa ne ma ni nyina ehu se ekwampa sei ena me de me man fa so a so ti ase ebeboa na me ma hinie ache na nipa nso apem asem na mso ma do enipa because na bia udo nipa se enipa shonsa na ahwe wo mu nti nananum kura nkofa emra bi so ena kristosom ene kremosom ni nyina beto nananum emra nananum ahyede asede so ti ase enti brana ye bɔ no asase we so no ye nyina no o se ye nyina yetimi nya fapem baako na ye nyina ye di akire na fapem se ye di akire no ene asomdwe odo koreye ene ntiase na se ye nya saa de we ya ye bekeka ye ho atiti ye ho na wie no sabe ye nyina ye be hu se mfaso obi anya den amaso amaye na we menye politics ana se menya amanyosem bet me pese me busa saa asem we asema eye imam ya ba bekai ebrebi beba amana nya sunsuanso ewo sebio kandini ene no NPP manyoko na to abade ama no se wo medi omani mo mfo mo nko yabato 2028 general election abato yi on se sasem na waka no sebe ebimu adwene be yom bebre because some we be me hu se nkofo be na posti omra bonte mekasa na de asem na aba na hwe ye be ko so atiase nipa bebre o ma adwene be yom kesene ebise asasi so aye o sesi so hwe esompa esom miensa pe ene wo ha kristosom nkremosom ene akonfo som so tiase sa ne ma miensa ene wo ho enti nipa bi a ye be yi ni bia no sa som wem na ye den a owo mu ba ko bi mu so yemfa ye ma mpani asesi o ti akonwa so yemfa to sesi ono ye kristoni atiase to ono ye kristoni no ono nkogina se yenkasa nti abosonsomfo ne enkremofo what you say ene ye beyi obi nso no na bi kura ebedu ba bi na nananom abosomfo ni bi kura na ebedi akonwa no ono so nkogina ba bi nkoka se yenkasa nti akristofo ene nkremofo ebedu ba bi kremoni so betuma bedi ewiase so cause nyame na sachira wiram nyame na si na on de tu hini ono de bre ene bibia ye na ade enti kremoni betuma bedi oman ne so enti se kremoni bedi oman ne so na waka sasem we ato ho a enipo bebre adwen be ye omo se kremoni na oba bedi wiase so no ende o de okon na eden eba
eti nipa bia no o kasa ese uhunu ba bia obeka wasem na den e de afa bebre no e kasa omo nwene daachi de ebefiri kasa ne mu aba so enti bible ma yeti asese ye kasa ye hwe ketrema ne ketrema ye oja eja eso no enya asem ketwa enti de omu no enti se Kristo ni ne di yeso enti se kremoni u kasa tia na nyame no akasa tia no efse nyame na si no ne tu hine enti obi obeba bia obekasa tia no bia no nyame no akasa tia no u kasa tia wo hine bia nyame no akasa tia no enam se yensua bible ni Quran ne sa ne ma ne nti eyie no ena ma obia timi kasa na nka Kristofo ani nkremofo ani akonfo de mo ntumi nkasa ntia mampani anaso wo hine bi na mmom se bibi koso na enya mo betumi atu nipa ama na kɔ ne nkyɛn Ghana ha yesi ye wo Council of Elders ye wo Christopher de influence Christian Council so for adenti na yentimi emma nipa bi enko sa nipa no ho ene ne nkoka sese ekwan we a wonam so no emmoa oman no enti asem a waka na se we ne twesan ne ye gya ne saa na saa asem na ye gya ne saa no obonsa akwa ti se ebola so gya ehyehyem no fe obonsa akoso train ewo baabi ti obetan se kremonia na se akotwe sikan akumo bi oye akofatuo e de akokum we eni kwan se ye de ebasa enti se bibi sa akoso a ye mpanimfo no enhwe ntu ho anamon ntentententente enti we di aba no ye besre se nkremofo mpanimfo no omone ne nkasa na onu a ehunu se kwan a ode opese esom ne faso no enya ne kwan no na asomdwe enya de emra we nsu nti se sebe wakasa aseminti no sebe yentan no what you say na adwenkyira a wo kire no ena enya papa what you say adwenkyira a wo kire no enya papa e se kira bofra kwan a won faso no onyina a wamfiri ho nti saa asem we no emane meye tan so ma sebe nkremofo no na emom ni mpanimfo ne nkasa se ogina baabia na se o ka Koran mu asem a onka de fata ebebo ade nkwaje ebeba sania komshani Muhammad etro de to ho no eno ena se bribia no hwe na edi akiri na omo nhyia se ntu emrante ne maba no fo so enam nkasa ene niam bi si yanti no obi we ye kremonia na wasoa ne me wa mema na beti so hey no wo ho ntokwa mfa no kura na okwaji bia ko adentia eye kasa bia wo matete afiri mpanimfo ho na sansam ni nyina no eni Koran mu ena nsa ni tworokronkron mu nso Koran ene Bible nyina no ehwehwe asomdwe what you say Islam na nkasa na sekire ne se asomdwe na asomdwe dia eye den ena sebe pani a onso sebe unim Koran mu unim hadith mu unim sura mu utimi koka saa asem we enti ma obi amfa nhye na adwenem ma obi amfa nhye na tirim sesebe nkremosom no saa nete enti saa kremoni enye atuturasem som ne nya atuturasem na emom eyempanimfo bi kasa bi a wo ka kire emranche ne maba no ena duru ba bi e kofa saa ne man nya dai edeba na nkremosom na nkasa na eya asomdwe what you say enti se ohwe Koran mu a baabi a Muhammad eka asem se yenkum obi no muntie ne yie pa wo se wote woman na enipa bi e de ekon ebetoa so mbese wo man na so mbefa mukuro ma japade a eno de empene what you say empene yire ho na eden na ko na faje wo man eden efesi wo na no de wutimi ye na wo kon no mukura no a obekọ heaven nyame beje na ni ba Koran mu ana hadith ana se sura mu ba bia ana se Muhammad achi nkomhyefo aba ni nyina na obie no obetworo wo book bia mu se so obi kasetia Muhammad a yenku no because onu Muhammad mpo no wanka se nyame kura no okoma no wantworo no ba bia no wanka nkyero bia oba bia se obi kasetia nyankopon a yenku no na nka mpese onu obeka se bi onu nipa no se obi kasetia na yenku no eni Koran mu eni ba bia sa so na emom wote wo mam na obi di ntokwa betoa
said the assessors you heard the air coso Israel ne US ne Iran for the year and no dear Muhammad si dia wo Quran mu na me pese nkramofo no a e de saa asem no de baba beto abontene ne mahu enti Quran no eni ba bia se ne unua mponya dai enkoko e se Islam som no e ya asomdwe som e ye odo kro ye ne ntiase enti omu ye nipa Muhammad e hye emransem on se Christopher kuta emransem du Muslim fo ekuta enkron na enkron no de na ehia Muhammad kase wom pa eye adoye na uno obi a uno obi ntem eni asomdwo betuma na adoye untimi nyo na adoye enti wo se omumfa adoye ena enye omu bibia na afi emra etoso enkron no ekramoni bia se otimi kohwe meka ba ko na se mienu ansa na waye den wawu na se yenko na yeni atutu asem yeni ema ensem fata yeni anyonko ntem ense ne de Muhammad wantro no wo baabi asa eni Korea mu eni baabi asa enti se nipa biba na obebe kasa yenhwe Korea no enema bebre Muhammad atwifri tro konkron no mu so eti Muhammad ono akwa kan ni pain se Korea na nkasa no se kan bibi firi mu kura na se 70 ase anya adwuma na kire yeso a yenkobusa yenuanom a omadi kan akura twere konkron no so na entiase anya de anya adwuma wo mu asa gidi se Yesu eye nyankopon ba sa no mfere nto mu Yesu mu fere anabi kire se komsheni nto mu ka komsheni Muhammad no mu ka sallallahu alaihi wasallam so cheche se oye kronkron sa no mu bo Yesu din a omu so mfa se Yesu ye nkomsheni na wo mu amesua ahunu ahyase ne se Yesu eye nyameba eti so ka se Yesu nyameba na obebre nya dai entiase eno na ekofa wanchi kakra ebeto nkremosom eni kristosum nanso enei ukoba bia ebinum atiase ahu se ampa so Yesu eye nyankopon ba ebi se Korea no ama yatiase se Yesu no ofa dote e de ye anoma ena ahome gu anoma na anoma de tuye e Korea no mempese me quote quotation ne ade ni na ti mempese nkramofo no anfa matudwa na ye hunu se asema me ka no enya ntro na ye nokore na mempese medi wo manim eni ndi na mebobbo eniema bi so e de ato ama ye nyina no enti se uba mu uhwe soso a Abraham oware Sarah ena oware Hagar ena oni Hagar edi kan be woye ansa na o sa be wo nto be oni Hagar ewo Ishmael so ti ase ansa na Sarah enso be wo Isaac enti Abraham emamienu ene Ishmael ena Isaac etu omu ya anuafo so na anuafo de eyeden ena omutwa omho kokon enti se ye bababu mu a ubon se ebra Abraham nyame Sarah ka kire na ire se Hagar akasa atia no omunu enti ompam na mane kotena parents reso enti parents reso ho no nyame yi ne ho adi kire Hagar ema Hagar ehwe akola ne bra na onya nsuo emfa ma akola no ma so oja no ho eti onyame ka kire Hagar se enam Abraham nti obehira Ishmael one nasefo na omase beden ebedoso so na obeti se esreso afunu mu na asema okahia ho ne se ni nsa betie nipa bebre ne nipa bebre nso nsa yeden atia no enti sasem ne beye nkomhye eno na eye nkomhye a eba Koran no mu se wote wuma mu na so obi di ntokwa besisi wudi a ene na menye den mempene na nyese obi aka bibi atia Muhammad anase nyankopon se koku no ebi se nipa no wo pese oje ne ba tenene kwan so na obehunu nyankopon na se na no fom na so okoka bibi a ede na okoku no so na okum obi a eye papa na ye hwede ekoso wo oman ni mu a na me pese busa se emre bia ni oman ni mu ana because ye na enim se ye wo yamanmani amane wo ho ye wo esoma hodro ho ana ye wo mranso wo oman ni mu nanso ye hwe sa nema we nyina na sa nema we so koso ena we sisei ekina we sisei no na mre bia ni oman ni mu ana
the ambassador chose emra wo ho da ansa na esoma hodo ni nyina eba e say ye nananom no e na ede omumogya e prince ase ni nyina ede to ho enti Kristosum ne nkremosum maaye no na nananom wo mra aye de bu man eye bibia so ansa na wiase be ye kese a aban mra nso ye den eba nananom mra no nso na ye mra twediampon nyame no aye den wahyehye ena na omde bu oman no ena obehwemu nso so a sese aban mra kura no ekuta nyankopon mra no a na nananom de bu oman dada ansa na Kristosum eba enti Kristosum beto nananom mra eni bibia ansa na kremosum so ye den eba enti kremosum enhyehyɛ omumra eni Kristosum enhyehyɛ no omumra no ontimi mfa mbetu nananom de enye den entimi ntungu wata se bi se esum ni nyina ebeto nananom ana asase no nso so no eye nananom de ya na ahane na duru baabia na nka ese bibi koso a saa ekuofo no se enkremofo se ye Kristofo se ye abosonsumfo na sade bi koso a nananom timi frɛ wo mo de wo motana se baabi ade ne kono nya ne kwan no mo betu we ni na we die eni kwan se basa adenti ena wo se ye ti asase so na etumi koba se Kristofo ene nkremofo ekon what is say abosonsumfo ene nkremofo okonda what is abosonsumfo ene Kristofo ekonda ade no mde omune yenko na se ehwemu a omukura mpo ne ka nananom ho ewo bra nananom predi nsase ye dey ede toto ho omukura enye saa ne ema no so ti ase enti esum no nkyerɛkyerɛ no ena akɔfa ha obebredi aba obitimi sɔre se we enye me hu nipa enti me ne kokono makuna na mapira no se kura ye ka se ye wo ensole ni bi wo ho se ebiri kumase ya ne baabia se wo nkwa so ne bi nipa kro hu a onim se ase wonimu baabia oto kura pa wo nkyea wo so enso esum de enka ede kro ye ne nka bom na eba ti nananom hye ase no omo hyehyɛ ya omo de hye ase na omo de bu man no na ye asomdwe ne odo ne kro ye nsem kwa nananom ka na afa ko wi esen na afa ye kosum nyame na afa ye betentan ye ho abekunkum ye ho de a ene na sa nyamsom no eba be ye de nana ye nhwa de bi sesi na me kaka de video ya me hwe ye me te se man e kasa no obi ka no eche se ye bechi wo no se nti ye bechi me ti be ni se onim se mere bi wo oman ni mu na se mere bi wo oman ni mu akwan ben so na se Ghana mamara no e de sa asem we ekopem ana se osifa eso sa asem we mu ye nku obi ono a wo kan onim se bra wo onim pa enti na o so obi kan se ye bechi wo se ye bechi me na je se onim se mra betimi achi na mo na dwen ne se baabi a wadu no tumi bi anya den anamra bi antime nche no oboa enti wo ya ade bi a emfa wo nkwa wadwene ni unyansa enye nipa domti ene nipa wo wiase se nipa wo ho a nipa nsei enti se wo be ya ade ede ha bebre nipa de a ene se wo hwe yi se ade bi a wo ya wasase su bi a etia bi a no ehomra wo ho a emra no betimi ade etimi achi wo enti mra de ebi wo firi na nanom bre so ebepem sa bre nyina enti se no Ghana mrane ni ndiri sen because we wakosi we fie and panic e dia mayen ana enye muslim so no kwan ye kasetia sa ene traditionalist for ye kasetia wo mu Kristosum for ye kasetia wo muslim for ye kasetia wo mu enti mrano de ben kwan ben so na se mrane de ne fa so ena me pese me hu no me da se ye nyansapo fo no ye betima kan se ye ntimi nkyere adwene emma sebe Ghana mra na emu mpanimfo na omukuta mra no wo mankasa nhwe na omu se asem na aba no ekwan be na omde fa so na de asomdwaye den aba ye nyansapo de ye kire se asomdwa ni ahoto na obia na ma wonya ne fa ahodie so akola hu se panini hu se akola ni ene na ye nyansapo ye kire ni ye hwehwe enti se mra bi wo ho a ene ne bedidi a ene mpanimfo na ye wo masem wo na se wo mo hwe na omde sa asem we be den ebefa so nana ye sorry de be na beka e de atwa to de afa sa asem we hu isa sa asem we ba wo social media no so sa statement we free imam enu mu pie no na anu edin isa so se sa asem we awakai no se uye muslimi ni ne kasete Muhammad a kunipa no ukunu kura na wo be ko jana no minim say heaven na waka dia ende minim enti de be na beka de atwa to de afa sa asem we hu hwe
ewo Korea mu se eni awu ena wo Bible mu se eni awu ena nananom so tena ase no na saa amra eni awu no na ede na wo waja se obia ne ho obedi awu a ye dem bekwa akogina baabi a obenya na ne fa ahodie da so ti ase baabia ni ho se wudi awu a se ye nananom anim o se ye aban mu o se ye hio baabia du bekobia obenya fa ahodie eda waja se na ensem bia Muhammad kan wo Koran no wanti ase wankan Bible ni ye so Muhammad kire se wote wo mem na obi chichire ntokwa ebe hawa ebi kura na enkola ne mma ne ade bia na nipa no kwa omode kon na eba so no omantimu no mako prepra emma so ene nkola ne ade eti se basa ade a mempene na se utumi gina wo saa kon no mu akukura na ufiri mu a ubenya osoro ahine na omo kana eden akọ enye se unua entem nyema asam ketewa bi na watwese ka na atu na aba na de kobon na ze kremofo mo se ene kristofo ekokon dabi enye no ho asa oni de Muhammad nkan bi da ene nkomshefo edi Muhammad achi ba enso obi anso nkan bi da what I say enti papa no ene yese empenifo hwe efre no na de yese omo ka kire no omo ka kire no Nana, yedi enkomo no esi. Abusua ha Nyansapo TV. Mesro se ene ne dike oseke we fidikesi so a. Oba subscribe channel no wa share, wa like, wa comment na bibia so etima ko yedi amaye. Ye na ye nim eye nsebia Imam idi ababetudwa edi afa eye Muslim so no ntitiri wona wakasa editia eye Prophet Muhammad na osese wakasa tia Prophet Muhammad a na sebio eye Muslimini na hu se obi kasa twitwere de tia Muhammad a kuno enye bone ubetima ko jana no na kaminya Muslim bia na mabusa ne se heaven ana se hefa ana woko enti mesro so so de waje nkyere be fa comment section no ase ede amame de wonti ase de wonnima etra ye de no so no ubetima kyere waje e wo comment section no ase yeminya daje afamu ne yenso ya pe ho nsemba kumienu na dachi bi ne sa betena ase na sankomo we bi eba ye di ho enkomo na waje nkyere wo kyere ye no so no ye de atudwa nyame amba dasene yeshia makraw kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sayin ni din Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so